consequence aka. Eno kwa na me se me no beka. Se me ba e wu say eno me dey ni. Ala. Bo wi mu. Chire mi die wo. Ono kwa ne ba. Nyeska. Panti se mo kwa me na waso mo amenti ase o. Panti se ne panti nyeska de antese. Na preko preference. Alo diskanere. Unu mi say saka wambo. Na me say nra. Sika behwe. De se be jambo. Yakoba. Ana me bo. Ndi avese nwa mam kakra ndie. Mami. Oh. Mami. Se me ho asem na mo kan me bo. Ene de mahwe ase ama mo bi ka. Na monim se mahwe ase na momo nyansafo. Na hwan na enhwe ase na mo mfanya adesua. Ene me bo ho nti momo ka se munye sika mo de mo hwe so yi. Na hwan na enkofom hwan na enhwe ase na nne faya adesua. Menya boni bia. Menkwaji sikadru. Ena de menya yeso manfa koti kwanyanya. Nanso afiri me nsa. Hwe mame. Mo beka ni pa mo nsema kosida ben. Na chese mo de bona mema so ebedidi meboa. Na de bema de ma wo no betimi akora. Na mebisa wo na se wo kora na otwadi amponsi o manfa ntoa ne so be den. Eturu be bia ma mo ka ni pa mo nsem. Ana ma mo ka di picture asem wate. Mehunu sedie ne mehunu awerho. Na matena se ehunu ni yase ne muhuni. Na medida soso asene ne muhuni. Na soso enede na mehunu. Na so memmo awurade we so boda. Na menka senti atwadi ampo. Esense ona de ma me se ne wage ameni asem ka. Mudi manu bebu me nimtia na mo beka ne mo pa akere me. Na mudi manu be sopam ye bubu me akaka me asinesini. Na se awurade nka ya bi. Ena na mahwe ase. Okena metimi asole. Nanso so no ebia na mode mahwe ase ba muntimi nyina. Ye giden. Edin de hwehwe na wabrabo. Die na wo ya eboro so anat die na wanya ayi wa na wonya yenye urade na de ma wo na do de ma no 20 menye so wagye me di obetimi age wo de aya ma munye sa atay we ya bungu to jeni so say bone be no ya ya should say ka wo. I'm sorry. Onyame mani siuye. Se firi wakoma na so wonu ho a. Na maame, wasene wokon. Na wani atena wani nton wo giden. Wo me fifiri. Ma wrakom na me tim fifiri. Enye de me panie. To de bia na meti awo mpa so na me ready aye hyehyehye. Na tie wo ya bofra wonu ba bia. Na yew se wadro wie. Yo so ya babawa minim ni obra gina bra na babawa afiri ne nsam obra minim dia gina babawa afiri ne nsam obra sem na meka sa kire wo na tie no hwani ya